fifi mantam ne mpotem wo manfo etie de afa Kingdom 106.1 so ya eno no ewo mankesim decoder no so SOMPA FM oba Facebook YouTube baby ya yedamu live ewo ho SOMPA 106.5 FM Accra on Facebook and YouTube no SOMPA FM live oba ho no ma like na wa subscribe enti ye ba ya no wenya notification say kase bobre adru se de be ya won so betimi de wadwenche no abeto so de amaye kama ukọ www.sompaonline.com ehon so any official website a yaboabo ansem ni bia no a ubetimi akenkan bi wo ho Kanesh Urban Radio womo efa bi ewo Kaneshi emanfo a ewo mpotemu adwadifo no nyina no womo etie de afa ho endpoint homeopathy clinic ya womo de ayaresa papa aban enam homeopathy kwan so womo na aso yasene kasa natural mineral water so eye ensuo ya yede afa mfidie mu asonsonso enti program bi a wo ye no fa bi esom awoho time heba mesha eye 3D adro onye bi na no mu ahonam ya etuase edi firi ho ensema hodo a yede eba ne ebedi mu akote ni bi ene se nora akwanhia bi si ye ewo mfimfin mantam mu commander emfrafam ho no a nipa makoma akodu baako na wonu mo prepra emu ode ne pa Accra High Court kwa setena de owura bia ne din ene Abdul Karim Abubakar wonu mu kire mu se wadifrade police officer bi entini ya kire no mu nsam na mawie enra enwo manfo a wa ya waso Easter baso mpeso so to aba eyi owura baba jama se womra meye emrase bedwani na ensama hodo bi a wode ato dwa no wo se reset ne de ahyase sesi a ensam bi nenam se Ghana fo bi ye wa Middle East bombu ni bi aka won ama bi kura fa ma hwe ne nkwa orimiamfo okuje to abla kwa chese nye no kure 1.5 million 1.5 billion Ghana cedis wey a billion pa ena sabra me no ka say operation recover all loot ora ekwei wanom edwon sato so ononyamfo Felix kwachi ofosu na ka say oswafo ya wo hye ensuomunam yie ensem so de ato dwa se enam hye pa ya atena ye no ayede egu akwan mu nti wo mo abo omenya baso ntichu pa ewo tuna industry no emu ehon nsem yede na mawie yi wonu mu a ekwaji sa tuna no every pono ho edeba no na no ebu makoma kwadi oson baako nipa bi nko mu yafo mu nomum soafo a kire se amade nhyehyeye egu akwan mu de amawo asoye wonom eno am hye nkwada afe ema ne mema ne wasetena mu yedie ho nsam so wonu so mapa bibi ho ntoma ebeboa ayeden EPA adwumakuo no nso womo atu anamon ewo Temaport ye kasai ye chemsa chamfa machines ahodo beye apem ani akire en womu atimi asomu a ensesa saa emfidi ni nyina no ebepiem wo maimu ene ebi nam ECG de no so meters no na no ba ya no am se ayese Usain Bolt no ECG fo se womo ye hwehwemu dendenden ne awachire no won be masompa me de amatiefo atoye mantamu empanifo wan mu di wo mutuma ewo emrahye bedwam ewo local government ministry no eso no wan mu bo amane bi ese kame ese atoye mantamu MMDC isa wo mo ho wo mabo adwumaden pa abusuansam ne bi eka ho amano ne de ena awie bedema ye besane mu edi egu ho ADWOA ASARE enimidin mene odoman kuma chia me obrempong na kwaku ampoma ena menu aba ABENA ADEPA Kofi afei yanshansam na se amfa ema enra na ni nyina ewo ayawaso East abato mpeso yaso na yeguso ayewo ho na no ena erekanan woto yenkra anwumere no kra ba se na nwatwebrem ho wono kra wana wotre se mpanifo efra no wo mo se akwanhia bi asi ewo ba bi efra se eduaje sa eduaje no ewo commander mfafra mu ho no a na ewo Cape Coast akra de kwantempo no so wo mo wan wo mo te se ade bi asi dimakiti wo mo kwa ya na ye nizami ni basi bia ne registration number no CR 1414-23 and afei Opel Astra bi and on the registration number no WR 4860-13 na sa Opel Astra no na every Cape Coast and then near Tremu commander kwan mu ho no a na woni nizami ni basi no wo mo de ko hia mu ne ka na head on collision ni bi na wo mo de ko ya mu ho a
na enye asem kuma na asem iba no erika na ya mananso ho a o mode ya twetwe homa no ene DO2 Abdul Wasiu Hudu ya wono na mfifi mantam wo ya kasamafo ede madum jadwumakuo no ene ne bonkobo ma wode sei eto nanim. Reporting an accident at ADWA on the Cape Coast Takoradi Highway near Commander. So the Commander Fire Station quickly was dispatched to the scene. So our rescue team from Commander Fire Station got to the scene and reported that the accident involved an Opel Astra with registration number WR4860-13, which was traveling from Cape Coast towards Commander, and Nissan minibus with registration number CR1414-23, which was also traveling in the opposite direction, that is from Takoradi towards Cape Coast. When they got there, the driver in the Opel Astra vehicle was trapped in the mangled vehicle, and quickly they had to go into action, secure the whole place, and extricated the driver out of the vehicle and was transported by the National Ambulance Service to Elmina Polyclinic. Sabrano, na fela na bono so apa mu pepepe ena wonu kopie ho na mu odene nanso won ye nuom betumi bia eboa se ne be ya ebrafo no won do mbekwa ya asabia na omakwaje ayarehwe wei eye DO2 Abdul Wasiu Hudu wono ekasa de madum jadwumakuo no ewo mfimfin mantam woni ereka nan ene bo sankomo yi abusia ya so sam no eso ewon sam foforo mu dia ma na enei Accra High Court kwa asetena owura bia ne din ne Abdul Karim Abubakar wanu mu kiremu se oyedwadini wanya finhia no aduonum emienu 54 wanya finhia no aduonum emienu 52 years na sade akwa adu a wanam edibo ni wanu mu kiremu se police officer bia wono ye oba ana asa wode enada ene adefedefe kwa so agi ni sika no boa so $13,000 na dia wanu mu ekiremu enie police kwa aduboni no essay October 2024 no and wanu oyo posi ni na bibinti wanu so wamufa ni din entudwa no enya sa sika $13,000 no opeso wade kwa bank nti eja obopini eye Abdul Karim Abubakar wano wanim ni dada esi wonkwaja no neja wonom ekoi enti wamu akodu ye no na cheso wamu ko Stanbic Bank no ewo North Industrial Area eho na wanum kwa wonkran ha ana wo kiremu se de na wano wate bank ho a waso wamu disika ne ma no esi sika no note no aye dada ansa no betimi aye deposit no de ama no gise wamu sesa ye ni new ones ana okwaji new ones de ba ana Karim no ka kire police officer no ye ba ne say wonim na danfo bi a wano so betimi asesa sa note no ama ni new ones no so oh sa ne menua ne wunti ane eje na fa kwama wo yonkono no wansesa sika no na eja fabra na me fa nkwato ma account yi mu no wasapion no this ka nyina ma no ehene ne ha watupia afagyan from 2024 wa bona sika no amfon ena eja ye report wa ye kwado ano na posifo akire mu sei ebra kwoto ekwa asetena no wan mu bisa eye Abdul Karim Abubakar se asemi ana kwadu ayedibo wi wudi for ana wudi bim waso wanu weni for akire mu na ne wagina mu di ma mete sa nti enei opani a wono watena asem ne so ede Basilia ajay tawia wono ene tena se ene wo hwa branch enanim di ana papa yanim din no se ne san akọ enti ne ade na kwatwere posifo akukum ese nyankopon aye adumu ekina eye 5th March yansa so fa ni magina mu bio na yansa toto na no ebubo na na ne abu asiako enye obi ena di nitiade akyerema na emom wono a sabram no kasa die ekina nyankopon ya adumu a Abdul Karim Abubakar Accra High Court be san de na begina dakem ni atoto na no bio yetoa ensem no eso mrase bedwani ya omanfo wa ya waso east abato mpeswa so ato abayi no foforo kura eye onunyamfo baba Jama Mohammed Ahmed na wode ato dwase resetting ya NDC aban womo aye omadwene se womo ebeye no wasi ebi bekoso pa ewo na bato mpeswa no eso na sa resetting no eyade se ehyasie enimanimu ya ni nyina ene se abato mpeswa no so enura se ne ye nimsem se mrase bedwani anu wote empatam honom Yewura Mahama Nasa Ture
ya wonya ne ba bi kɔ na ɛsɛ mpanifo yɛn hyehyɛyɛ na wɔn yi mmarahyɛ bedwani foforɔ nti ɛnura ɛna abato komisa ɛde nhyehyɛ gu akwan mu ɔmanfo kɔto santene eyi baba jama na vote a wonya yɛ no ɛyɛ 10,884 wɔne Yusuf Ali Baba ya wɔno no ɛyɛ NPP amanyɔkuo no parliamentary candidate ɛwɔ hɔ wɔno no enya mane mu empem 9 ɛne nkron 4009 votes enti wusha difference a wɔde ɛtwe Baba Ali mu no na bɛyɛ over 6,000 votes na wɔwie ya wɔfuru simpia wɔde ne nsɛm ɛto edwa no ɛna Baba Jama sɛ wɔde aseda ɛma ɔmanfo ɛte a yɛwɔ so east hɔ sɛ wɔmunya rehyɛmu wɔ ne mu na wɔmoto ɔba ɛde ma no afei na busuafoɔ ne yere ɛne ne ma wɔn bɛta akyire no wɔsɛ reset ne deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛbɛkɔ so nti ɔmanfo wɔn pɔtɛm wɔ wɔn nhwɛ mpuntunwuma no afei kora ɛne wɔn bɛyɛ. I want to thank the Almighty Allah for giving us this victory. I want to state that this victory is not for me, Baba Jamal, alone. It's for the good people of East Ayawaso. I want to thank all of them for having confidence in me and electing me as their parliamentary candidate-elect. Let me state that I dedicate this victory to my 93-year-old mother, Mimi, for promising to support me and ensuring that one day I'll go back to parliament. Today, her vision and wish has come true, and I thank Allah for her life. And I dedicate this victory to my mother, Mimi, and also want to thank my wife here and my family for the spirit of endurance that they've gone through since I made this project. I know they've gone through a lot, and I thank them for standing beside me and supporting me all this while. Enwachi ena ononyamfo Baba Jama eda omampani John Dramani Mahama asiye se enipa dodoɔ ye wo hoyi abra na woye n'adwuma se high commissioner ɛwɔ Nigeria mine emu no wɔsesa akwanya no a omampani ede ma no wɔmfa ni agro kra na ne experience so a okonya wo ho no ya de se asesa niema bebre na ahye wono ankasa ede nti woda omampani ase ɛwɔ saa akwanya na wode ma no se wo meye high commissioner se sie ya wegya se adwuma na to hɔ no a wɔkɔ omayi emrahye bedwam no wo se ɛyade se niema bi ese so wono so de gu akwa mu epegya Ayawaso East abato mpɛso so no obɛhwɛ na waye abusuana yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛtimi enya Baba Jama ne no ɛde amamo na eniema etimi akoyie nanso enya ma yɛdie yɛnto akase bɔ ne so yɛtoa so na yakɔ akɔpie mu ɛwɔ ɔsoafo a wɔhwɛ amanone ensem ɛsoɔ na no na amanfo ɔka wɔn mo sɛ abrokyire soafo na so yɛ ɛne yɛgyina yi na wɔde nkrata aba monten ya wɔkyerɛ sɛ na no wɔ hɔ wɔne nam social media no so ɛne wɔn hu sɛ amanfo ɛtwerɛtwerɛ wɔn mo tweet wɔn mo nso a wɔn mo wɔsɔpe na wɔn mo wɔsɔpe ɛne ne nam so a sɛ sɛ bombu ya wɔn mo toto ɛwɔ Middle East mfimfini hɔ yi titiri ne Iran na ebi kura no pɛ yɛ te sɛ Iraq kura mpo wɔn mo agye wɔn deɛ ubie mu wɔ Kuwait Qatar ɛna afei Bahrain mfimfini hɔ a wɔn mo nyinaa wɔbi a agibi no na no kura ye ne obi kasa wɔ sɛ ade no de sɛ yɛ hyɛdam o airport kura no ɛyɛ agye afa hɔ no na amanfo sɛ Ghanafoɔ bi ho aka no so dabi wɔne yɛ embassy no a ɛwɔ UAE hɔ no wɔn mo bɔ nkɔmɔ Ghana ni bie ni hɔ a na boboa no mframa a wɔn home mpo no akwa yɛ sɛ bɔmbɔ mframa efrɛ mu mpo na nka ntwom sɛ wakwa akɔto ayɛ anom wɔ nseɛ do ononyamfo kuto tabla kwa kyerɛ sɛ sansɛm wɔ ayɛkɔ so nyinaa no yɛmu ne sɛ ebosire mu ka ɛyɛ amanfoɔ bi na ahyɛ se toto nsɛm ɛde gu mɔntene so na afei creative yɛ panic ɛnam saa yɛ so ɛma wɔɔka ɛde akyerɛ wɔn mo ayɛ sa ne sɛ 1-1 1-2 1-3 sɛ wɔn mo anyai na aban ne so wɔn mu a mmara no ɛne wɔn bɛko ahye paa ne saa ho nti aban ne nso yɛ ne obetumi bia ɛde abɔ Ghanafoɔ nyinaa ho bra titiriw ɛne wɔn mo a ɛkɔpɛ bibia bedie ɛwɔ amanɔne ɛno nti ubusua ne bi wɔn fafra mu a ka wakoma to yam na Nyankopɔn adaworo menti wɔn mo ho yɛ Odonyafo Felix Kwachiri fosu ayo wapani a wano ato nkrefra bankesie mu esom Ghana de hye ne kasa yemu no wade atodwa e wa bra Ghana mampani excellency Yewra John Dramani Mahama ne State of the Nations address sona ya wade tudwa no wanom ebobo ho eno Odonyafo Felix Kwachiri fosu e kasa kire mu se ebi mu kan sem bi efa no Economic and Organized Crime Office Iyoko esi Iyoko adwuma wanom timi aye nyina de aboa eye Operation Recover All
loot a yɛfrɛ wɔnom owura adwumaku a Ghana ma pani His Excellency Yera John Dramani Mahama ɛte yɛse wɔne n'aban ɛboa na wɔn mu asabi ɔman yi sika afa wɔn nsase afa ɛyɛ kwanbɔne soɔ no afei wɔn agya pade a yɛ aman ne dia no wɔn atimi agye ne nyinaa san so dia ma ɔman no na ononyafo Felix Kwatwofo so kyerɛ mu sɛ ebi mu si iyokofuo adwuma wɔn atimi di aboa owura ne nyinaa yɛ wɔn atimi recover to 600 million Ghana cedis pɛ enti ne 600 million Ghana cedis pɛ no a wɔkyerɛ mu sɛ wɔn si iyoko dia wɔn ayɛ di aboa owura nyinaa no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ dabi ɛnya nokorɛ na emom wɔnom atimi aboa ama wɔn de wɔn nsa ato sika bi a ne boa so 1.5 billion Ghana cedis so ne kyerɛ mu ni. It has also been claimed that the president said that Iyoko has recovered 600 million Ghana cedis from Operation Recover All Loot. Mr. Speaker, that is not accurate. The president never made reference to oral in respect of the 600 million Ghana cedis. Mr. Speaker, in respect of oral, unless and until persons who are under investigation or before court have been convicted, you cannot recover anything from them. The most that can be done is that their assets can be frozen. And as far as that goes, Mr. Speaker, I can report to you that 1.5 billion Ghana cedis in assets have been frozen by people undergoing investigations and those before court. Openi okasa yei ayononyafo Felix Kwatwofo wono na to nkrafra bankesie mu adehia wonom ewo abra asebu kwa mankase wo mra hyebedwani no wo bra okopie mu ewo mra hyebedwam wo abra so na no na wo mu bobo hu na sansemi epiadie wo ensem emu na beto dwase Ghana yetuna industry no eyade se empenifo ayenhyehyɛ ne ntotoye apeja abasobodie kese bi ede ama oman Ghana se Marine Stewardship Council for womo certification a womo ede bo oman Ghana baso se eba ensuomunamu yie ene afare dwumadie no a utimu se sector no womo ekɔ manimu yie pa na soafo ya woda asoye no ano ononyamfo Emilia Arthur enra ena wo friends emtwofo enhyiemu se woda sa abasobodie yi ya a free Marine Stewardship Council for horoma bayi ede ama wo man no na wo kyeremu se Ghana yetuna eye pokunam ene ensuomunam eyie ho nsensam no eyade se Ministry of Aquaculture and Fisheries womatimi ayenhyehyɛ ne ntotoye bebra ene eniema bia na nkamfie bia atwam no yentimi enye na sese asoye no womo yesa niema no nyina na wose wokɔ amansan edwa so a womo global standards a yede ehye sustainable fashion se yeyi nsuomunam anyese bia ye adwuma ne kwa se yemfa farefo nkosi poso keke na wo munkoyi nam na bia bedu ba bi kura na nam no ho akwa ye den ye nya bi nto ne ade da bi ye wo global standards a wo mo hye ewo oman bia wo mu nsuomunam yesu no wo se emfie kakra yi a ababesia kose NDC for eba ye eyade se wo matimi apagya sa standards ne ye pa ya ma oman ni sikasam so no etimi ekonkan na wabra wonnyamfo Emilia Arthur wo kyerɛkyerɛ ensemu efa sa basoboya abaino sei en wo kan no. It underscores our shared responsibility to ensure the long-term conservation of fisheries resources, especially tuna. Sustainable fisheries management remains fundamental to feed food security, employment, foreign exchange earnings, and the livelihoods of thousands of Ghanaians along the value chain. And in the case of Ghana, 3 million Ghanaians along the fisheries value chain. While we celebrate this achievement, today's engagement also provides us an opportunity for constructive dialogue. And thank you for making the point that it's a process. It needs continuation. Ene ya wote se etwagu yi eye oman soafo ya wo hye ensuomunam eyie metre fisheries ene aquaculture development atenaye no ononyamfo Emilia Arthur na ma mekasa wie ye no ano eno ade na ne kyeremu ewo senyabreku won no na kwaku adama wotare na ho pe sansa kwaku no de na wamaso na wokoduru wo no na ye na wotwetwa mu no mu ensem obesi ye o senyabreku se nipa bi ekwa akoyi nam na nanam apofofo afarefo no ekwa akoyi tu na ya ama ya basobodie wo mo kwaji biaba na nipa bonfo akra briefo kwafa omnomum ewo pono so gi wo mo ADWOA motos nyina efri wo mo nsem no na ewo so wokọ no wo ka bibi de kire wo no woduru ho no ensem de wo ka bi pa na empani se anwum oda etiri bura no
na MP no ha no mo na about dodo the master me see no MP 2 1 na more intin da ha ye wo no ya papa John Mahama no osma hen then crofo no one a free one board motor na waje no ye fan sha na emumbra na bibi kakra de men da kakra wontu mum kopo no won fan hwe wo ho kakra nti ono to na ye be na ne dam no so no ye de fa do na ya bo Dawood isesaya ye be ye nye efaredomo ba be ye Embrana Osha, a fire to Madono, Osha here, I hear ministry there, or they have my license. I hear many I hear man Cassini to be a license, but here man Cacrame, a license, but he ever shall send a license. Yet in Damaso Abo, one here, Manuas or Posura, not BB, sir. Ye bet to me, I track one, ye bet to me, you want it in Kitamudi. Says, I want to phone near what to call. It's a semisia, what quite a trap. Ano dia wo mukwa chipe na akwa asem kase pa no nti adbo motos ne dia wo mama wo mu bi no wo mam sikanke to bi ende wo mfanto amam bi yawe ko de bi ahia 5000 pe ene wode mo bi asaja monyi we 5000 kakrakra we aketo bi na monfa no empata mokra na bibi anya fine na wo kwa no nyo no nkwa na ko mirase badwani a wogina ma adehye wo awutu senya west eye gizela tata agbotui wono so je kakra e wo nchan sei As an papa, what can you say? Yankupon Eden say, but yeah, Papa Mahama, they I responded to Yen Sufre. As some then as some say no Mijina here and off from the Gizi, what has happened? Memekani natural also okay, keep me posted. And see, Nakasa on him, which one am from day one. And since she be a wire to Hono, so sister, honorable Emilia, so yes, in Kitan. And see, yeah, I am Papa Mahamas. After the National Security Coordinator, so as the Ghana Army, Ghana Navy, Marine Police, Central East Police Command. Now it's basically a shaman the Alubaya spare for search and rescue. Assembly to Obia, and the Chase say, you will be able to my then, able to aye, that she is a younger say, now. By the manager, Yanka say yes, you are a best number, and you are a meeting. As the young say, you back with it. Nyan Sandia, Niba Kufu trim. We aye, Mammy Gizella, Tete Agbotui. Wano, Anna, Waya, Mrashaba Jani, demand this year, war out to Senya West. Mensino Emu. One more, Womunya, Adbo Motosi. Ya, Momo, 5,000, sir, one more fan come 9 years, one better para, Ariari, a man be Nicode, Adia, you are Muino. One more does he say? Young you don't ask there. President Wabi, and Yama Wadayama is him, and yes, Sukura, or Mapping, and the way Sukura, say, Kaya baby, and Kobakale, or the battle, and baby, now, best friend, or Miss Commandancy. Now, and that's some of you, and do now, now, said on Mapping, why shall we do some, what did my share ben? Yakasa, Yakura, you would drink, the way you have now, abandoned so, or Mapping, Bomba, you made before. Almost for almost tribute in a film. Oh, you're Ranasi. The government pay us every full, every full, and that pretty full. Any MP, I mean, every sheer Amanda, the Domas, Papa, Selman paying so. What do you usher about my sheep? Then I say Tuesday, what do my sheep bear? Now, the Yambusak or the man, you're Ranasi, pa. I'm about to want so my share that by young from Quidmany, and I'm not young from the family, and from Uncle School. Now, that I'm so my MP from Umbachi. And Panifuasa sabin predia Sabaifuaba, and an inside now, one person by Yaba for Menti, one more that's a bibble. Naman Panina Cranka home. Way, Quadama, and Wakakan in Abu Mukama at the Bray. Asoye wonom ana womo hyema afei emema ene nkwada ne wasetena mu yedie ho ensem so Metro Ministry for Gender, Children and Social Protection Agency womo ene kasa pani awotua wonom anom eye Mame Agnes Namomolate wase wonom apadwumadie bi ehho ntama na sa dwumadie yi eye policy bi ana eno no wo honom deda ya na eboa ema afei enkwada ene mema ene won yedie mu ekwan ya won befa so abo won ho bra ama won so enwatumi ato won e wo manyim na wase
2020 nim na sa dwumadi ya na asasa policy no ni nyina eba ewie yenti na wasempanifo sa keka ne masi ani na wana masa so pa ho tambio na 2025 to 2034 ana wana mo expande akwakwesenti sabre nyina egusu a etemu a na wase assemti a wana mo edeto so ye creating equal opportunities for all accelerated Ghana's development ya ni titiri pa ejina emaso wase wo hwa sa assemti ya International Women's Day ya wana mo di na no so assemti e daso e right justice action for all women and girls entino e kabua pa said ye be ya ema ene nkwada ne mema wanu benya pepepe na waka kire empanimfo enkankan the three arms of government no judiciary executive and legislature no I say one nyina ka wo homom afei na nanom atena konwa enso ka wo homom civil society organizations no wo so ka wo homom na dwumadie anasa policy a wonom die ase wani so no bibia etumi akoyie ebro wo kasa no ni yensem training na opon checheku ejina ne pa more than or beyond the launching of it today. We need more action, and that Ministry of Gender is poised to work with all stakeholders, CSOs, development partners, the media in particular, to ensure that we let Ghanaians understand what the law is for each and every citizen, and ensuring that these things are brought to bear so that everybody can access them. So it's beyond having a document. And so with this one, it will not be an exception. But beyond it, it is not an event. Once you see that citizens are imbibing whatever we have learned or whatever we are getting from the policy, then you will see that we are living it. And once we start living it, it means that we are achieving our aim. It transcends generations. So this generation will pick it up. Other generations will. Penia wakasa ye aya ononyamfo mame Agnes na momolate wono eni swenia obutu ahyeya wonom ehya nkwada afei ema ene emema ene wona setenam yedie ehon samso na odi nsemi atumu ayensem training na opon checheku atu bi mane yen ye kai wo se SOMPA 106.5 FM across so enie Aya prem to breakasiebo ya endpoint homeopathy clinic aso asene ena yeda so a ye kenkan edema muyi Environmental Protection Authority eye EPA adwumakuo no womne national security fo aka bom eni penifo ahodo bi a eka bia ewom ama wom nsa aso yese containers ahodo bi a wom akire ewo temaport a containers na niema na ewom eye chamfa machine yi ebie na pieces a na ewom ni ye makomako apem ene aduoso 1070 ni nyina chamfa machines nko a ene ya conceal ewo containers asort a ewo temaport wo na uba Facebook SOMPA 106.5 FM Accra so a me patro eno na ye de mfonyini no agu ho no sede na ya package niema no na yede chamfa machines yi agugu containers yi mu a yasom ewo temaport ho na EPA4 HS enra na adwo ene wo hunu wei ansa na enra na adwo de ekura besi no na wo medikan ahunu containers ahodo beye edunan bi a ye shipe eno so operation saa mu no wo koe no mu ya saa containers edunan no na chamfa machines makomako hanu 200 ena ewo mu a wo mu esizi ye ene se enne foforo asan apie mu a 1070 pieces no almost say EPA force womo yes de said ye be your manfo be hunu se ekon ya aban eso se importation se ye de mfidie bi etesa ebo mamu na nkrofo bi ede akwa sese yensu wansuwa de abesese yensa asane ade no enya de se wo mepirama ho kwan kora na nsem ntem eka EPA fo abo se womo te brim ensuo no ani no enye kaketwa over $200,000 enti se ye be sese sika wei ede atete nsuo ani na ekire obi nso ebotom ene ne business bi a wo ye nti wo kwa crash and farm machines aba wa bra ye nim de ye de machines ne ba be okrom ha de a enya de se wo metwe ede amasa nipa kro no kra enti wo maso sa containers ni mu wo ma hyase eye nhwehwemu ewo mu na authority no ekire mu se nya de a wo mbeda kopem se wo mbehunu ba bi efire se nhwehwemu no kopie se nipa kra wo kra containers ne ba ya de a no wo de ba be ne enye de bebo o man kan kwode a
enie baby yesese eda no wo mbehwe no wo de ato wo no wo mpese wo bo manfo nyina kokose EPF wo na ye sanso ena bambofo wo na ye sesi e wo de fa soro a wo de befa fom wo de fa fom a wo de befa soro enti wo mo adwene se sa adwuma we wo mbe ne de wo mo ngina yiye na yade a EPF wo mo ba ama wo mo yi pa no kra wo mo ba mo mo no ma ba ya adwuma no we nkom de kwa akosa nsase no na so ni nyina mu no ECG fo nso gina Johnson so wo mo so kasa sa tiefo be kai a ubehu a na otwe atwa mu no mu na manfo ka bebre sa wo mo koto prepaid nkane anu a etese ne a uhie mframa na mframa no grade wani hu no ahwie kire se mframa pa na ebofa nipa ho fra enye prepaid no na emo prepaid no de obekwa akoto no na yesa mframa yusembo to kra waka fom wontimi ntumiri kasa ne Ghana prepaid no ekono eno na wamusu ya ne emufa kase na asu wasompa so ni nyina no na osoafo a ohwe anyinam ene honko obonsam so onimiamfo John Abdullah Jinapo na wotie wono sompa no anu wotie enti wote yepe woni PURC fo ni ECG fo ene Kofi Kapito mu nyina akora akotena ase ekobo nkomo ese wo ma kire yen ama eno kra nam so ma soafo kra beka ase ebrepa mu no won be na ja compensation kakra so no Ghana fo won de amanti ECG fo nkonom kwa ya adwuma no na ECG for the nkrata aba wan kire say Yero William Boaten ya wono ena Director of Communications adema ECG ne nsa ena sha nkrata ya ase wo mo say won ye hunu wo mo atete say Ghana photo prepaid no a encha na sa nya wono a na emom eye meters foforo bi no a abafrafra mu no eno ntia enti sa meter no wono mo kan de akire Ghana Standards Authority for say wo mo nko ne awabo ne de woni fie nia wo mo nya kra ncheye ye egu lab a wo mo behwe no wo mo test ni nyina ntibia wo ho na se Ghana Standards Authority for mpanifo ba ofia wo behwe meter no why wo mo meye ohwe anu nti wo mo behwe no ma hunu ba bia problem ne wo na nia wo mo nya mfa nkwa abontene no so no wo mo atimi ahwe ehunu ba bia problem ne wo na nenam sa ye so wo mo atimi ehunu wo haw no ba bia egina na wo mo kan de akire Ghana fo a wo no mo aka so mo ye we nyina awi a wo mba de afa so mpa so mo beti na kama Dwumadie bi akoso awatoye emantamu wane mu kropon takradimu ni nyina efa eye emrahye badwamu mekire parliament ya wane organize bibia wamutu din capacity building engagement ya ekoso ewo eye takrade na dwumadie nyina efa wamu juma ewo krosini afei krosini ana afei kropon no wamu entem efa no sika aban no adema wamu kakra no ye fra no common fan no de wamu timidi wamu de eyeye eneja penifo kwhia ya wamu de niama eto nsane ni na wanom se wamu piemu awatakrade western region no wamu se MMDC sa wanom wo ho no sika na aban ne de ma wamu no wamu make good use of it pa na chese wamu de sika na bo adwuma yie aboa eye wanom kuro ana afei wamo ahye yan kakra wanom dada no enti no wapani a wono oye titinani edema parliamentary select committee ya wanom ewa mrahye bedwafre ya ma me Krista mami poku asewa wono ana ekasa ye nensam eni. This is purely Speaker's idea because Speaker is passionate about Parliament moving to the grassroots. So with that, myself as the chairperson for local government and the Speaker sat together with my members and then we got this program that we are decentralizing Parliament to the grassroots. So we've done it through the MMDCs. Now today we met with Assembly members and we've explained to them how Parliament works. They've asked questions. We've also contributed. We've done the explanation as much as we can. We are doing it in all the 16 regions so that the idea of that gap between MPs or Parliament and the ordinary person, we are trying to break. It will not be this easy. Openi okasa ye ayama me Krista mami poku asoya wono ena eye titinani dwumadia ekos wono piemo ewo parliamentary select committee no a wono ena tua wono mu anu nti wo mu pie wo mu akatemu a wo mu kopiemo awatakrade no na dwumadia ekos a wo mu assesse ye MMDCs no hu se common fan na ya na eba no wo mu di abo adwuma so nti yabo wono mu abaso ena edi mu nsam asomui
Wo ensanfoforo emunu koko akuafo eni hye natefo a wo mo ewo atwuma mponua mansi no emu nyinahini asem ne yeken wasantemantemmom wo mo ede adesrede ato Ghana ban anim a wo mo na mansi krache ye wo honom no wo mo ekoka wo mo asem kire no ese Bible so memiensa nie aban ato koko efri wo mo ho wo mo anyanya wo mo sika enti wo mbesre pass mpenifo nhwenye totoye se de be yesa sika no ye be release ede ama wo mo na frempon manso wo no na nyina hini chief farmer wodi dom no anim ne nkasa ye mu no wokire mu ese wo sha koko akuafo dodo no aye wo mo mfie no akọ animu papafo no ne maamefo no efri be ye mfie duosia no ade konti hwe se wo bi akwakodo nafuo no watene koko na aban abeto na sika no emma no wo se yade bi a ehadwene ye pa ne nsam a wode to yamane boni ba wa beidu anim nie yede yamane ne tiawa sekwakuo afra se 2025 kuafo a watwuma mpono aba ma ya so te se koko obatum na 31 million o de beko 36 ya je de penny edi ni ano o beka se woto no woto o de mai ko ne start se yete no iwura November mu ko ya kare nyina ya sankan sika kokofo ene mrewafo a wofi nya bi kwan dodo ko nya ya ni bi ya hwekwa ya ntia bank na ne na wasi tua na momba disi ha wasi tua na mo ne ba bi SOMPA FM se koko no a yete ye ya toto bi yentua isika aka mu bekotwa mkoti ne manya ntwa me pieto nka wansa nti yesre no na dawro mo nye yensa krata won fa nko koma omampanyine mama senya atwampo no kuafo yesu si isika aka mu ye ma bi school ya ma ekro nye sika mo won no me ye ni sika aka mu animanim ya na otwe a on fi sika man ya na otwe na frempon manson ena ye nyina hini chief farmer ena wogina akuafo no nyina na mu ede adesedi etudwa enu achi mrase bedwani ye wo atwuma mponua empotem ho onunyamfo sethosei akoto wono so ekire mu ese ekwan akoko akuafo no wo mode wo protest no efa so no de ne kwaso no ewo mu se aban na bekire mu so ha hodo bebrenu a wo koko industry no mu nemom wo mo esrese koko akuafo no wo mabusuan so ehia aduane adi wo mu hia se ebetua wo mo school fees enti esese aban ne hye na wo ye bibi efa ho otu apija na nachi kakra o committee wo kumase to se boba menye manu di se no mo krata on the back o de be ma aban beti wonka yes akofo bi nes kanto do kwa na dawo o de nya se ye tse so ntesko adesre de ye de ba sika de ye career wo fa pro ndi fisika da mo nyas ana bi kakra se mo hawo musu ye enti mada beda ye de inwa disi wa pija na wa kakra na SOMPA FM oba na sabeka na wada kuma ya da mun na atwima mponua mrase bedwani ononyamfo sethosei akoto ena yetene nkano woni yamane boni ba wa beidu ena edi sankomoyi afei yegusu gina kokofo no a wono mo ekasa ya nim ho no eya atwima mponua santemantamu na odane wani na adu ani kiremu apuromantamu a wufiri nkokọ na wate asimu wa Pakistan pankasa no na wakwa kodu akuase na wawura mu a afosu na wadu ni wabrem wom so akuafo ho na yakasa wom chesa no kore aban we na nkasa na wom no wom di kotoma me hoto agro bi a enu wom ekra enye kora no nti wom ka kira ban wom ma no 1 2 3 wom sika akodi aban sem aban forma de emre wom bio koko no aban ateso 11 million no sa wanfa nka ho a wom be boni dua abai baya na nakufu adu dia na odi maye no onu a wa fa maye so so owia yen wasa beti ati onu dia na fidi so yesre no fa ekoko osika e maye na me gina ho ka me dem university ka no abesi amaburu wa bra wa tokoko a wo se won tua me ka no me yokurafo me ni kunu me ni mpna o ma me nsumu ne so na sha me su agu no so anyankopon no me e beba no so no enye yie ma no sa de opesa ne ma ye yie no sa na ye nso so esese ye yakuafo no ye nso wo ma ye ma eye yie sa enti sa de a na ye ba ho ye ba ni fie ho me ba na ji me ba school fees ansa na ma ba enti me dia me ka kire o ma pani ma ma se waso odi o wonsuro sika ye de ye suro enti me sra ni bebre bi popura na bra ye bre na wono wonya bi no woni mu bra ye bre wo wura mani nsu ahwe ne mframa efa ye tie SOMPA no kura wantie SOMPA na de ahimio ahana mampani tie tin wo mo ton krande afa ha ma me no nani abrepa so
wɔn kɔ akɔgye wɔn ma school fees e de afiri mampani hɔ enti kwame aban wɔn nkɔmɔ na atwa guo no wei yɛ akuafoɔ no bi a wɔnni wɔ abrem ɛwɔ apue mantam mu na ne wɔn ka to akyire hɔ deɛ nyame n'anim na no wɔn nso mbɛbɔ dua no na biribi nti saa duabɔ na anga no deɛ yɛyi firi hɔ nanso Ghana Today so na nkrataa no de baeɛ a yɛbɔ mu kama ɛde ama wo Abusia na wo hyɛ so sɛ prɛmto bɛkaseɛ na wotie wɔ sompahye na ɛna deɛ no ɛyɛ special edition paa yɛ kyikyiri ne nyinaa kufu yɛ wie a yɛdane de agu yɛ general manager ne so sɛ na yɛ na woda sonko akwasua hyira no ne birthday sonko koraa ɛna yɛde birthday yi yɛde nam yɛ news yi mu ɛde ɛma no happy birthday yi wɔ nsɛm foforo mu no adehye a wɔnom edi wɔn dwa ɛwɔ Kumasi Race Course wɔnom anya miss call na sami square we efri wanum kropon no ekrache panini ya wotua wanum wano owura Richard Ofori Ajeman Buadi ya dodo na efe ni Zuba say keme eni panifo atena se ahwehwe mu ahu se wanum asabi wo motonton inflammable chemicals ewo race course ho no ewa se wanum nya baby special one dema wo mo enti ni wo ma hyase abobo container wo pese wo mo twe wo mo free edwa kase anim se de be ya niema wo mo atonton no eya na eya allergic to eja enti no eja kakra bi fa ho abenwu ane sa agi wom na soto so hye na amafo eja pade ya shinti ye bo wo mo sese de ama wonom no osesa container no mu amotonton highly inflammable chemicals no ansa na wubenya access to sa container ni bienu gise wutua 40,000 Ghana cedis enti ni sa 40,000 Ghana cedis no wutua ya ne ama container ba kwa numu na akwatena enti ni wase wabo wo mo mane kakra obi ahyase emo aboan ho sade ye be ya mo amuye muntia afa wo mo a wo dia wo nton sa ne ma ni bie no wo amfa wo so ameso wo mo ni obi amfa ne sa ankwahye ne demri fam wase sa so to so wo mo sisi no mo hye ne so se be meet international safety standards no na etumi aboa ama mo bambo ho nsam so atumi akoyi bra ononya for Richard Ofori Ajeman Zuba wo kasa na yensem twani ba wa bedu gina ho we fie so bedum na yo le kai bia so bia no go aga hye ade gas ba ba so ma ye ko to be ka no so ade le mu wo twe chemicals so na say edwane dia na etwaye hwa na ko ye de ba so na edwane na ase na wo do no so to chemicals wo do ende and then nipa so wo investment e wo bia no so na wo so ye over 8,000 ye betra ye hwa ma nipa wo do ende no ada be bo nipa 8,000 so won si so ba Kumasi so enti sana mo ya yitune itu sana mo 2023 abra ye hu ze sana ye ne decide ka pe de ba 2023 no ze ke ye pe anopola ze bia na ye da to za na sibie boyi no betra ye ya no se da kwa enti ne so enti no te ne me o si yo mi ne so eno jina we yo mo so Said Yabaya, one month na homa bibi mefri one ma wura bio, esan se eja hyehye no, kamia ye se ye abun pensen, ewo o my Ghana dwa hodom ti race course wade hye na, one month tonton niema eni ja eni ahye no na eye ni na bibi betimi asie, ema eja tos ahodo mu no, ye yi wo mafri ho apabia ye bi dia ma omti 40,000 Ghana cedi ni ama container ni bia wo no, ya wo ye meyo a wo no owo Kumasi ononya for Richard Ofori Ajeman ya dodo na efreni Zuba wono ene kasa yi ensemi yensem twani ba wabedu ene de somiye Yenko Asen North Mensino emu ewo mfimfi mantamu na amanebo ayensa kanese enya prosifo ne ma wo mo ho ye hantem anko manfo etempotem ho anka wo mo ye bone ne nyina ene se Central North Regional Police Command no enafe Asen North District Police Command ya Superintendent Eric Yao Avujivi wono enedi dom no enim kopie mu ewo empotem ahodo bi ayese wo manfo etela tanyame eduru pra ho enafe tretre nkwanta wo mo nyina bo eka bo mu ko block ye kwan a besena ko Asen laten ye nnua emu nkontiba emu enkrantie ne chese niema yetimi ede epre nipa mane ye yese galamsefuo bi wo mpatam hormo a wo mo mpre mo mo metwam sanse wo ma sensuo wo mpatam ho achepa no wo ma ka wo mo entie na de ema wo mo bufu kura no yese wo mo te se ohene owo Asen tia no obepie mu ho no mo ede mepake ne ka senko oba bepa
residents ne cha so wo we de wo moma na nya boko no mo manfo no enko na wo mo nkonko ya de sa na residents no e kan eno na hye wo mabufuo ma wo se da bi na ade a enye de na enye ye kotu no tuga kotu se den kora no a enye enti galamsefo no de ye mpene emo mo nkoso a enye wo madwuma no wo manfo no bi nsem a wo mo de tudwa enie say yes, you know, no more say no man, you know, ya can't have it on feet, not no girl can say beyond baby. If say good, yes, man, almost say you. You might walk for a walk on say. I dear Galam say for the year or brown. I say like the papa. I must say, you can't say you shall say you be you can't almost just you know what you are so. And I'm also, I can't say, and that year, you know, every best year, you are more trouble. On only a year, the basic one will be a buy a man come and I call him Galam saying one year. Yamo me fa kwan so enko se ekwan no ye kwan no mu eyacheche nti abubo ya ne yomo prade ya no muto no ba bi e be fa no so bi ya kwan na o se ka mra ka ni tumimba wei eye omanfo bi a ewo asen la tanyame edru pra ho ene mia yahodo a ebemben ena yete se womoden sem atu edwane ye kai wo se endpoint homeopathic clinic ya womo enam homeopathic kwan so esanyarewa ena womo aso yasene ene awie Dr. Dubuaten se ya wo ho asem na kwakoye den ede amawo ebia na ye bema prostrate atete wache premature ejaculation wo ko ensia ni mu anya de se wutimi ye adwuma no yi a mepa cho endpoint homeopathic clinic Dr. Eton Safro Sebra na bejinro efa ye ho adwuma sanso na ebia wode no eye entirimu ohaw ebia wode no eye waharawa anase obrebo no ene ho atochema physiotherapy ni massage ni nyina endpoint homeopathic clinic wo mo ye ho adwuma ewo enkran Spinters Road Shell signboard ehonomo a ene wubutu kronomo abohia so ewo Kumasi Dr. Eye adwuma ewo ho numbers no eye 0244 867068 0244867068 ana 0274 234321 na woni endpoint homeopathic clinic edi enkomo se ebia wo de ne ye honam ya de bia wo complain obeda sorry na se waposo nyina no tete we ye wo ya ho hyeda emfa wo ye wanu ato ntimi nidi ase wo hye de wasa wo de wasa me yare menti aposa anema no hadwene to da be sore kra na wo kondo se ube free empaso na wakwakoye adwuma petan ba mecha ne bi ne no mo emmoa mo apomde ho nsem no entimi enkonkan ba bia ye tonro bia time ba mecha enye na Dr. Tafri Jadro no ano oden ena eye adwuma so ebia wonum bi da obekasa asem na ye ka no hye da hunu ba de ekoto bi ne so hwe wonya ye test na hu se malaria ena etu ni padua no na se fever na wakope time herbal besta baby ye tonro bia pharmacies herbal shops baby ye ho kan shi drug name mo pen dudu etu no ko horma do supu obenya bi ato 0244 417 669 0244 417 669 ensuo ya dia tuma ye de edi dwuma hodo ewo programs asese ye yo say ye engagement say ye party baby a eye kasa natural mineral water ya said that so dia famfidie papa mu eyi yo how bia e dia free ho nti say bia cholera ne typhoid ne sanema na udidi wa bonte raw from no nsuo bia keka na abeja wo so no onum kasa natural mineral water na uhunu sa wo how no ewo ho enti offices efiefia hodo mo fa no a endi mudwuma ye wasahye mu de ye wo bottle ene ye wo dispenser gallons no so yetimi disease fie ye DCC offices ni agencies ahodo emu na bibia atumi akonkan Taifa and Crime Back Hospital Nechi Hormoa and Albehunu Casaloma Ventures woman akofa sansui ede aba edwaman so 0206 469430 0206 469430 and 0303 965780 na one womu edi enkomo madaroma ye ji aboafo enkra totew ye ba kase bono ye do ebeko amanone
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the efane premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwa kwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo de mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate die. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so die. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Hudu na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufua. Tontonte. Yanum nsane efadwen. Ne efadwen mpa. Say na nim say brebi beba. Ama tontina 74. Opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no. Sa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho denden. Tontina 74 yinso yaye ne se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Samennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tontina 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi ejedi nkratwe atum. SOMPA TV Emma Aketiapa. No kwasampa Emma Aketiapa. Ya densam no akwa akopie mu ewo amanone. Empenize obofo wona ne nam eho apaso sabre. Entokwa ne gusu gina mu dendenden. Many workers say ya Israeli Air Force and wo ma toato wo mo si breaking news. Iranian jet shot down. Na we no wo fra no IAAF 35 Ider fighter wo mo bonituo ama say wa top num. Eno na akwaba se Iran for wo mo si Mojtaba Khamenei ya wono na eye Ali Khamenei a wono wakunu ne ba pani pa wono no mo so wo de no esi ade so me wa fa akasa fa ho me wa fa se he group wo Iran wo nyina onim se wo mu nyina awu fufuro bi e ba wo ya third force wono kura wanche wo mba ye ne senso. Well, most of the people we had in mind are dead. So, we had some in mind from that group that is dead. We have another group, they may be dead also, based on reports. So I guess you have a third wave coming in. Pretty soon we're not going to know anybody. Asampa way etia. No fa no. Wase wono de onim se wo mo aka nyina awu. Enti so obi ba wo saman. Wo mbekunu saman, ama na saman ba wo masan kuna ka ho. Eno ntina say Iranian jet fighter na wo no wo mo ate do na to Red Sea no ma say mame wata e de ne nkura no wo mo de jet no enkura bata na edi agro no se wo mo beko se wo mo nko ne e wa chire no wa ante do sompa ne aka ye moguo Ebusia Iran ensensemi so na yegina na ensema hodo awie ye de beso mo seprem to brekase bono ye de nyina esi ha ede amamo na ne de bai na de mu akotene bi ene se nyina hini koko akuafo ene hye natefo wo mo aye protest wo mo se ekwan aban de wo mo fa so wo musika sem no emwa enti aban hye na bosoma miensa no wontua wo mo ka eno na ni wabrem ye di na tie me na dede wo ho pa wo mo kira se koko akuafo a aban atokoko na wontua aye no aban amfa ma wo bebo ne dua
Odonyafo Felix Kwatrio for Sunso ade atodwa kire mu said the operation recover all loot. Ora adwumako no wamo freeze sika ne boa eso 1.5 billion Ghana cedis no. Eno no enye de bi mu kase yoko adwuma wamo tumi ye de boa wamo pe 600 million Ghana cedis no. Wase susunye dem pa na kire se ora adwumako no wamo bo adwuma. EPA4 ene National Security atnaye no womaka bomu a womonsa so containers bi mu water port ese chamfa machine ebi beye 1070 ena na aboma yede ba omayi emu wa manane nsem no Iran won so won yi new supreme leader me ofa Donald Trump say won hu hwio won hu nyina nsamanfo wo beku nsama ya san ku ne sama ya ka ho yede aseda no ema Endpoint Homeopathy Clinic afei kasa natural mineral water ena time herbal mixture kasebono efree atena yemu ewo enkran SOMPA 106.5 FM no ebi efa SOMPA kumase ayiko 100.9 for FB enso kumase hono a Adamfopa radio ewo Paris France SOMPA takwata de techuman sunya nkranza doma womu nyina FB Kingdom for FB ewo mankesim ena fe Kanesh Eban Radio Facebook YouTube bebia yedemo ekoy www.sompaonline.com ko hormo ansam no ubetimi enyebi na wakenkan midin ede ADWOA ASARE awie yi mene odeman kuma chiame obrempon na kwaku ampoma ena fe ABENA ADEPA Kofi ebusia yadase ama umo enitie happy birthday mame akosia gwaboaje akosia nhira news team ni nyina ya ma happy birthday nkwaran bese hip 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 hooray ebusia yakra mu nyina Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enanso biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de